wa wa. Please, Irrigated Sports ɛyɛ perfect program, perfect engaging and perfect unexpected. Irrigated Sports ɛyɛ papapa, so listen to Irrigated Stop. You grow old and you die old. Thank you. Thank you too. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. Na ɔpanin nso ɛwɔ around deɛ dɛn. My name is Prophet Kumchacha. I'm listening Alligators Sport on Adom FM 106.3 FM. So you listen, Prophet Kumchacha. I'm listening and I'm here. God bless you. Amen. Ɔfɔ maame. Ɔdɔfo, mi din di Sisi Chum, na de bia mi tie Irrigated Sports. There is no day a mi ntie Irrigated because mi tie a mi ni gye na mi sere saa. That's it. Wɛsere sere no nso yɛ guy ɔfa. Sɛ wopɛ program a ɛdɛ ne hwam ɛfa sports ho a, tie Irrigated Sports wɔ Adom 106.3 FM. Yɛfrɛ me Sir John. Fɛ daase, Kwame Akwaba. Kwaku, megye so. Mpono mu te sɛn? Ame ayɛ adom, yɛte mpoano yi deɛ, na kyɛ sɛ ɛte anwea mu ane sɛ. Kwaku Akwaba. Yadwo. Ɛte sɛn? Me ho deɛ, nkɛyɛ. Aka deɛ aka ɛbɛyie. Right. Nyame nipa Akwaba. Me nua pani, megye wo so. Na mpono mu te sɛn? Oh, me nua Ebenezer, deɛ agya deɛ abɛdu nie. Ya, ɛyɛ ɛyɛ na nti sɛ ɛyɛ na sɛ wowɔ fie anaa wonenam kurom na Irrigated duru so no, yɛ rɔn ana yɛ rɔn wei a. My name is Prophet Kumchacha. I'm listening Alligators Sport on Adom FM 106.3 FM. So you listen, Prophet Kumchacha. I'm listening and I'm here. God bless you. Eti sɛ ɛyɛ a na wotie na woahwɛ sɛ deɛ ɔrɔn adeɛ a, ɛyɛ a na ɛtew sɛn? Sɛ ɛyɛ nipa mmiɛnsa na ɛmi sɛ wobɔ ɛyɛ deɛ ne nyinaa no, mɛka sɛ me deɛ na medi kan, me deɛ no na. Wodi kan sɛn sɛ wodeɛ na ɛyɛ? Ae. Ah. Na masa me a me nti ka me a me nti me ho. Dabi, dɛ ka nokorɛ. Dabi, nokorɛ bɛn bi mu na menka? Nti deɛ ɛbɔ yi na wodeɛ na ɛdi mu paa. Yeah, sɛ alligators. Sɛ wo sɛ ma ne yɛ ne nɛ kora, wobɛsan ti o nso ɔtrae sɛ wobɛka Irrigated. Eti adeɛ wɔtietietie yi na akyire yi na koraa still naa no. Nyɛ yi na na yi na. Ɛno ara. Alligators so. Kum Chacha. Yes sir. Akwaba, akwaba, akwaba. Bra pani, me sɛ so. biribi abɔkɔ. Awo, Nyame adom. Na wɔtwe awie yɛn so no, deɛ obiara bɛyɛ ama ne maame ana ayɛ yi because Nokorɛ. Ɛyie deɛ wayɛ bi ama maame paa. Wei kura tumi sɛ ɛnyɛ COVID yi kura yi a, wotumi sɛ ɛyi anka bɛkukura ama maame no deɛ, nkɛ bɛha dwen paa. Nokorɛ deɛ paa. ɔbɛyɛ ano ayi because Nokorɛ. ɛdan a wantumi ansi ne rɛlɛ yi ama ne nyinaa kora na wasi ama no prɛko. Deɛ yɛayɛ na yɛayɛ no. Wayɛ, wayɛ. Deɛ yɛayɛ na yɛayɛ because. Na saa idea no ɛ ɛ ɛ ɛ bansɛn na ɛno baayɛ sɛ wobɛrɔn ɛdan no ayi na ma mɔmi atwa ne DStv. Ayi Prophet Oh, Chacha maame ah, adaka no to eh, fa to efu Facebook live adaka sisi. a ɛyɛ mansion. Na amanfoɔ hu. Efu adaka Ah, colours mansion kɔkɔɔ hyɛ mu. ya DStv dish na abobɔ ho na super car red ɛsan ɛhyɛ garage hɔ baabi ka ho saa. Ɛba no sɛ saa idea no. Ae, ɔno no me maame wo sɛ na ɔyɛ Church of Pentecost ni. Ɛna me maame mehwɛ n'abrabɔ no a, heaven no deɛ, sɛdeɛ tie biara, Nyame koraa nim sɛ ɔbɛkɔ bi. Aha, ɔbɛkɔ bi. Nti no ɔno nso no wo sɛ heaven dan no, ebi bɛtena chamber hall mu na ebi atena flat mu. Eti me maame ne deɛ no yɛ flat. Eti wagye ne biribi aprɛ. Wagye ne biribi aprɛko sɛ Matthew 18:18, ɔsɛ deɛ ɛbɛkyekyere wɔ fam a, yɛakyekyere wɔ soro. Nti biribi a ɛbɛkyekyere wɔ ano na heaven nso yɛakyekyere wɔ. Nti no sɛdeɛ sɔfo Kum Kyaakyaa meyɛ maa me maame a, ɛnadaka no ayɛ ɛdan no saa, heaven hɔ no baabi a ɔda no yɛ different so ade aseɛ bɛ bɛ ɔda baabi papapa. Sɛdeɛ Nti ɔka mama deɛ. fɔ nti asɛ sɛ yɛworɔn adaka no ato. Okay, nti yɛde sɔfo Kum Chacha maame adaka no ato yɛn Facebook hɔ sisi. Nti ɛyɛ Adom 106.3 FM on Facebook. Wobɛtumi akyɛke video na wahwɛ. In fact, Adaka no ɛfɛ. ɛfɛ. Colour no so yɛ kama. Colours no yɛ na correct white paa. Na blue no ne combination no emu yɛ na DStv Bẹ́ẹ̀ dish sɛ bɔ ɔdan yɛ baabi ne awie adeɛ. brown ha wie a, bɛyɛ the same colour na. Oh, dabi. Kum Chacha, fundakafoɔ no bi na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔmbɛyɛ bi ama na woa na akɔ sɛ wopɛ dan adaka ma ama me. Oh, so ɔn sɛ ɔmbɛyɛ ama me anaa oh, me ana me me mekyerɛ wɔn deɛ mepɛ. Wɔn akɔ na so wɔn nsi dan fa maame. Ayi me ana mekyerɛ wɔn deɛ mepɛ. Me ana mekyerɛ. Adé nti na wosɛ wɔn nkɔ tena dan mu. Ɛɛ ɛ ɛyi. Ɔkan no wante. Me nti aseɛ so deɛ ɔkan nyinaa ma nti aseɛ. Saa. Ɔnkɔ nkɔ heaven. Oh na sɛ wɔ wɔ hɔ sisi ya. Na heaven yɛ deɛ dan bɛkɔ. Ah yɛn fa. Heaven mu yɛ sɛ yɛ kɔ a yɛ aduane kɔ tiɛn wa na aba fufuo na abɛsi hɔ. Ɛnam sɛ deɛ ɛbɛkyekyere wɔ ha no. Saa wohu sɛ quotation bi wɔ sɛnkafoɔ etire nsia nkyekyɛmu mmiɛnsa wɔse obi bɛ wiase na wɔwu na yɛnsie ne yie a akwadaa ne maame awo no ato toilet mu ɔyɛ ɔpɔn ba ne so wɔ mfasoɔ kyɛn no yɛnsie ne yie a. Sie yie a ne sɛ wadaka so. Ana wadaka yɛ fɛ na esie yie na ana. Oh, sie yie no deɛ edi kan. Cause Bible na ɛka sɛ. O de mepatwɔ me bɔ. Wotie. Ɔn sɛ sie yie no deɛ edi kan no sie yie no asase wei so no yɛwɔ last respect a nipa biara no sɛbi wo maame wo papa ɛsɛ wo de ma no no yɛ last respect so adi aseɛ sɛbi sɛbi wo maame wu na ebi a woyɛ ne ne yie biala biala. na wode da no biara biara ma no adaka biara biara wotumi sɛ wo koraa no ɛmfata wo so ade sɛ ɛnkɔ yie ɛnhyɛ wɔ nomonyam so ade sɛ deɛ sɛ wotumi yɛ biribia excellence excellence papa adeɛ ɛ papa sorry na deɛ ɛtɔ so mmienu si yɛ yie no a yɛka no deɛ me deɛ mehu sɛ ɛyɛ abrabɔ papa abrabɔ a nipa ne bɛbɔ so ade sɛ wɔ asase wei so no na kyerɛ sɛ yɛnsie ne yie a ɛno yɛ abrabɔ papa ahan ho asɛm na ɔka nti ɛyɛ two comparisons. Two dɛn. ɔsɛ. Two dɛn comparison. Man nsuba bi wɔ mu o man nsuba bi wɔ mu paa. Sɛdɛ. Yɛ yɛ ana ɔkɔ kan bɔfo. O ka to pɛ na yɛ yi. Obi aka na asɛ. Ɛsɛ ɔmu mmienu aka ɔmo tam abɔ ano. Kumtacha. Wei na cross wei. Ɔmo ti face to face. Kumtacha na okɔ yɛ sɛ bi a o maame funu okɔ sɛ okɔ gye funu okɔ yɛ ne funu ni wɔ ka bɛyɛ dɛn. ne ni mɔkyerɛ wa. Ah, ebi esi okwaku. Oh, na Ebi sɛ esi tena me egusa kum chacha. eni hɔ nom deɛ asɛ ne yɛ straight to court. Dead body na mkɔ ehu dead body. Na dead body no sɛ yɛde hyɛ mɔkyerɛ ma nsa. Eti sɛ mekɔ eni eni hɔ nom ɛyɛ court asɛm. Wede ɔmo asɛ da ɔmo bɛyɛ yie nyina sɛ 11th July yɛ twam na kɔm bɛyɛ yie. Eti yɛ yɛatotɔ biribi yɛkɔ yɛ yie afei yɛkɔfa dead body aba a yɛkɔ yɛ dead body ne ni hɔ. Eni mɔkyerɛ hɔ. Eni mɔkyerɛ hɔ. Ebi ana afra. Nkankanfun na ɔmo ɔmo kɔfa yɛ ana ɔmo abo no. Eti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ yɛtwee funu a ɛwɔ hɔ nyinaa ba, yɛde wei ba wɔn sɛ nyɛ noa, yɛde wei aba saa, ɛyi funu a ɛwɔ hɔ nyinaa kyerɛ wɔn sɛ nyɛ noa. Hmm. Eti some weeks later ɛna wɔn nyaa ne nteɛ sɛ eh, nkurɔfoɔ bi nso ɛreyɛ yie ɛwɔ another place. Eti wɔn kɔ nkɔhwɛ, wɔn kɔ sɛdeɛ wɔn funu na nkurɔfoɔ no atam asan koraa sie o. Wɔn adeda kɔ sie efunu for 12 days. Ɛsɛ kɔɔto bɛ mu. Ayi nɔkorɛ ɛsɛ kɔɔto bɛ mu. Na mi nti ase wɔn akɔfo efun baako no na wɔn nim funu anaasɛ sɛn mi nti ase. Dabi normally normally sɛ abusuafo kɔ mɔkyerɛ wɔn wɔn pɛ nsan na ɛyɛ na wɔn tae ɛdi amirika kɔ tena. Ba n sɛ mi nua n sɛ n sɛ. Panyin na odi anim no anyɛ careful a. Na ebi a mɔkyerɛman no so pɛ nsa kakra bo nsɛ ɔyi body foforɔ ama no. Nti yɛn na yɛfiri mɔkyerɛman no. Mɛhu obi a panyin mɔkyerɛman a wayi body bi ama obi nti afei deɛ deɛ ofo sɛ ɛyɛ obi dea no ɔno no baeɛ na ɔse dabi dabi ɛnyɛ ɔno a Ei! Na ɔwɔ nso agye efunu no akɔ akɔsie dadaada nti anadwo da suom na ɔso mese sɛ amɔkyerɛ ma anasɛm na ɔka ɔso afunu no ɔso afunu wei na ɛnyɛ ɔno ano ka kɔ bisa bisa ma ɔmo kyerɛ no baabi a ɔmo sie wei no nyame nkyɛ ade ɛnyɛ ɛnyɛ sikafoɔ ɛyɛ nti no ɔmo ka anwea no gu so na ɔmo nya ɛnto so to kɔ hu hɔ no ɛna kyɛ sɛ anadwo ɔsoa wei no dɛsɛ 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 dɛsɛ. Ɛkɔtu yɛ. Onyi sika so ɔde fa do ɔsoa ne tiri so dɛsɛ. Wohyia na kan ma ɔso da. Wei polisi hyia ɔkwan so a ɛyɛ case kɛse. Polisi bɛ na bɛtuma akyiri wei. Hwɛ. Wo polisi wo yɛhyia yɛhyia wo kura dead body. Polisi yɛhyia yɛ night patrol na ɔmo hyia wa. Obi afom aso nkwa nkran na polisi fɔ ne nam rɔfrɔf okɔ akura ase a polisi no ɔmo yɛ mmienu pɛ. Baako all night na ɔno kura ɔkaka yɛn sɛ biribi asi ɔka yɛn sɛ amadeɛ nkyɛn. Ɔde nam fukwan mu saa kɔ kɔ yɛ kɔ tu wei no a n'anim ahohono ɛde wei no hyɛ mu saa soa wei no saa de sɛ ɔkɔ so apoyɛ ɛde ne ba bɛtwere hɔ nom ansa na kyɛ sɛ adeɛ kyeɛ no. Ɛwɔ sɛ ɔma kan kɔsi sɛ ɔma tu fun no ama ɔmo ɔde sɛ adaka nom sɛ yɛde ne bo ɛden sɛ akɔ adaka ne bo ɛden efun ne mporɔ ntɛm. Mm. Asa na ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ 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 ah. yɛ preserve ne yie. Ebi wɔ so nnuro ne kɔ ne ho a. Ɛna sɛ nea o maame deɛ sɛ yɛ yɛ ni sɛ yɛ yɛ because ɔno kura de ɔda dan mu deɛ. Onya mporo yɛ kura. Ɔmo de kyerɛ sɛ the cost was well preserved. Saa na ɔmo atwerɛ wɔ nti na ama na nse. O ka aborɔfo bi ɛdɛbi ɛwɔ na yɛ pɛ. O partner na ebi sa oyi ɔsi. Ah aborɔfo o ka nsɛm po. O ti aseɛ. Dɛbi mímí ti aseɛ. Well preserved. Ah well. Na aborɔfo akɛn deɛ well preserved. Preserve. Yeah, reserve. Ɛsɛ ahwɛ so yie. Bakutu wɔn kɔgye wɔn fun asa ba back to the village o. Aba abɛsi aba. Adeɛ wɔn asie so wɔn asie. Wɔn san tu yɛ wɔn san kɔ tu fun no. Ah, by mistake ni firi mɔkyerɛman no. Efiri mɔkyerɛman na wɔn akɔfa efun no. Dabi na sɛ wokɔ a wokɔ yi fun a wokuta wɔn nkrataa sɛ sɛ ɔde fun kɔto a yɛbɛma wo nɔmba ɛna wo nɔ ɛne nɔmba. Ɛna wɔn kasa wokɔ mɔkyerɛ bɛhu nɔmba. Ɛna ɛnɛ no sɛdeɛ wɔn ayɛ mɔkyerɛ ni bi no wankasa koraa ntumi nkɔ inside. So ade ase wontumi nkɔ. Wɔ ha de dead body na brɛ. Yɛ yɛbɛyi aba yɛyi ba nso a wobɛhu sɛ wobɛhu no sɛ. Nti wɔn akɔfa fun na wɔn ayɛ mistake yɛde ma wɔn anya wo deɛ wotumi de da kɔsie. Me se ɔmo akɔfa funu Kwame obi wɔ hɔnom a efunu kora ɔkɔfa no osuro eti before sɛ wɔn bɛ firi fie a wɔn kɔ akɔdu baabi a Wawe wakeka n'ani akyi saa. Ebɛgyina kwan mu anom sasa eti efunu kora yɛ kyɛn sɛ no ani no na ɔde nwera no akata n'akyi because osuro ɔde nwera no akata n'akyi so ɔbɛ fefe ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ bi obi ɔdeda funu na ebi ɔbɛ ɛzame anaasɛ n'ani wɔ hɔ a n'ani da hɔ ɔbɛ kɔfa funu de ɔmo nyinaa. Nkurɔfoɔ sie nkurɔfoɔ fun de bia. Baabi a mɔkyerɛ obiara nso ɛbɛhu sɛ sport bi tɛnkyɛn. Ɛna mɔkyerɛ nankasa so so wɔwura mɔkyerɛ pɛn a ɛnɛ yi na mɔkyerɛ ne kɔ anim first wowura mɔkyerɛ a pampan bi ɛbɛwura wo tirim. Yeah, duro na wɔde yɛ adwuma no. Hwɛ. Na ano ɔden paa. Ebi wɔ kora kɔ w'ani a wosi w'ani kura piri nsuo. Ba ɛsɛ sɛ deɛ wɔn ayɛ no executive. Wɔn ayɛ no papa paa nti Oh, yes. o kyɛ sɛ yɛde Ɛnyɛ nipa. baabi a na sɛ lɛ papa baabi wɔ hɔ a Sɛ wowura wo de hɔ wo still. wo te kurom so wode akyem ha deɛ wode na tum wɔ yi. Ah, kyɛ bi. Wode tum kyɛ bi akyɛ bi deɛ sɛ kuro kɛse. Yɛkɔ kuro nketewa no mu a. Na kwaku ɛɛ. Oh, ma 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 the healing matule na. Ɛɛ sɛ ɔbɛda ase ɔbɛda amanfo ase awie na kyɛ. Amanfo kɔkyerɛ dɔ paa. Ah, nokorɛ paa. Asɔfo yi bi wɔ hɔnom a covid nti wɔn nyinaa wɔn wɔn pie yɛ akyɛ n'ano kum kyaakyaa daro ma wɔn nyinaa pie. Yeah. Sɔfo akɛseɛ no nyinaa kɔ Oh pie wɔ yes, hɔ. oh paa. Oh, sɔfo Isaac Owusu Bɛmpa ɛbaeɛ. Oh, deɛ yie ne ba. Reverend Ɔbɔfoɔ ɛbaeɛ. Oh. Reverend Badu Kobi ɛbaeɛ. Ɔmo kyerɛ dɔ. Kyɛ sɛ ɛɛ. Ɛna sɛ yie wei deɛ ntumi nyɛ ka. Ɛyɛ nipa kura ɔmo di kura deɛ kyɛ sɛ. Ɛna ayi no so no. Ɛno so kyerɛ sɛ Bebree kɔɛ ɔmo a wankɔ ɔmo ayie no a wommɔ nsoa. Dabi bebree kura kɔɛ a wɔn wɔn yɛ amɔ. Ɔmo nyɛ ne mobile A ɔmo ayɛ sɛ wɔn bɛyɛ Ɔmo nyɛ ne mobile akyire nti akyirefoɔ no ɔmo ma akyire no nyɛ Wobɛtumi nka akyire. bɛtumi. Ɔsɔfo no Ɔmo mo ba nyɛ na ne no ntɛm. atu dwa. Deɛ ɔde gye nsawa no. Oh, dabi sese koraa deɛ ɔsɛ mma bɛɛ deɛ mu de susu bag. O de nenam adom akora mi onipa bɛyɛ 20 wɔ ha. Sese akora na ɔsɛ sese ayi Mr Ken Ken ansa. Sɛ mi ni na egyina ne mu wa na. Ayi Mr Azu kura sɛ mi nka nkyerɛ sɛ wa mɛsi na yie obi a ɔka sɛ anka yɛ na mi no mmra ne ne hɔ ɔtɛm ayi wa wa wankɔ Ne nyinaa wura. ɛna yie nso yɛ nso a ɔntu ɔteɛ no ah Ba- na papa yi Wọ́n ate wɔ radio so nko adeɛ yɛ yie si yɛ. So ade ase wọ́n ate nko adeɛ yɛ yie si ɔn yɛ. deɛ ɛde sɛ ɔkɔ hɔ And deɛ wɔn sɛ wɔ tie o. Ɔno deɛ ɛde sɛ ɔkɔ Sisi a meka sɛ wɔ tie. ɛ tie deɛ ɔtie ba Ahɛn ɔkɔ hɔ eti obetumi ayɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ. ɛɛ Ahɛn nti ɔnyɛ nfa yi ɔnyɛ mm momo Ɛɛ ɛna mi kyerɛ sɛ bɔ nɔmba no obi a na ɔmo nim nɔmba no. 0542 51 another 51 ɛna 28 0542 51 51 28 because they say Mr. Ken Ansan hyɛ me bɔ so ade ase ɔsɛ ne deɛ nsɛ efiri ɔkyɛnɛ kɔ no nyina me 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 hwɛ anim eti ase no ankasa adom ha no ma list yɛ nyɛ nipa 20. Wɔn kita list. Masa na menyɛ ndɛn ah menyɛ nipa 20 so ade ase. Ohia bɛ hia wa na ehia wo yi sanni ɛbɔ nsa nsawa na yɛ ka ɛsɛ oyɛ wura kum kyakyɛ ohia bɛ hia na na ehia no yi sɛ obi a wɔ mmoa biara no ɔfa mɛ boa ɔsɛ. Ah nti me nua pani ɛɛ wɔn a ɛba yɛ nyina edin deɛ yɛ ntumi mu bɔ din yɛbɛyɛ mistake yɛbɛyɛ mistake paa nti no nipa ne dɔɔso deɛ yɛ ka ne sɛ nyame hyira wɔ biara na asɔfo kum kyaakyaa deɛ meka ne sɛ nyame ɛma obiara nkwa tenten ahoɔden ɛne banbɔ na nkuro a na ɛtoatoa so a mo nso mo baeɛ a mobɛboa yɛ nyina nyame hyira mo ɛɛ kuro baako bi wɔ yɛn nkyɛn wɔ yɛfrɛ no nkoro so nkoro so aha ɛyɛ me sɛ obi hyɛ da akɔyɛ me propaganda ɛwɔ hɔ Propaganda come again. ɛ propaganda Propaganda. propaganda ɛwɔ nkoro so wɔ sɛ nkoro sofoɔ no sɔfo kum kyaakyaa sɛ ma mo ma nna yie mepamakyɛw ɛnte saa obuo ne anidie mu dabi problem bi yɛ ni wɔ sɛ propaganda na meka no problem na esi dɛ na ɔmo tumi express. mesi obi ɛna ɛhyɛ da nipa bi baako mmienu bi na ɛhyɛ da na ɔde Wodi ɔmo nipa ano kɔn yɛ saa deɛ no. dabi ɛna ɔde ɔmo ano ɛhyɛ da kan saa na ɛkɔɔ nipa ni bi tirim ɛwɔ akyem nkoro so nti akyem nkoro so me ne mo te fine me nua ne mo pakyɛw mankasa mo obi yɛ mama yie ɛnyɛ saa mepakyɛw menyina baabi koraa nso nka saa sɛbe ɛyie deɛ yɛde pɛ dɔm koraa sɛ ɔn bɛba abɛkyekyere yɛ werɛ nti nkogye nkogya nti nkorosohene nana abeam da nso nso mekyia wo papapapapa ɛna ɛɛ me nua. Eh, ɔbɔ adeɛ nso meda ase nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ na mmom mewia nsawa no deɛ ɛsɛ megye eh, problem ni hɔ aha na Jelly Justice Nyankopɔn nhyira papapapapa na ɔnyɛ ɔkɛseɛ paa na me nua Ampɔfo Agyei in fact nyame nhyira no na awurade nto ne nkwa mu paa in fact mehu Ampɔfo Agyei wɔ in fact mayie no ase no na I feel comfortable. Mani agye. O maame awu no wo feel comfortable. Na na o se. Pɛ word foforɔ sɛ you feel comfortable. Obi o maame awu a wo ti wa discuss wo se you feel comfortable. I say me hu me nua. I saw my brother. And then. So my brother come and visit me. If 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 sɛ ɛbrɔfo bɛn if ɛbrɔfo bɛn. amanfoɔ sɛ mohu kwame ɔbɔ adeɛ suban sɔre a mo se yɛ ano ɔnya kum kyakya mohu deɛ ɔde yɛ no mepɛ sɛ mehu brɔfo ko ayɛ ɔse ifs sɔfo kasa if i see my brother ampɔfo agye my spirit is rejoice kyɛ sɛ mekra ani gye yeah yes is eh eti no nyame hyira mo adom multimedia ɛfa mo mpanifoɔ no nyinaa so ɛbaaba ɛbɛdu nkɔdaa nyinaa so in fact mo ne mi adi ne yie moakyerɛ eh, brother and sister love the love and the love and the love the love is too tired and too Eh, afei deɛ woka bi obi a yɛka bi ama no afei deɛ the love is tight the love is tight ɔdɔ na brɛ o sɛ ɔdɔ no ɔmo ɔmo ana brɛ na saa na mepɛ sɛ mekyɛlɛ na nyɛ saa na ka yi the love is tight deɛ tight sɛ na sɛ borɔfo no deɛ obi a you wanted to say it's tight uh, na borɔfo no deɛ sɛ obiara tumi ka deɛ ɔpɛ maybe you meant to say the love is tight uh -huh. eh, tight eh, ɔdɔ no yɛ tight t i t h e s ɛnyɛ tight ne tua wasɔ dɛm ne bi. oh dabi. dabi sɛ na tight no tight yɛ sɔrɔ ne sɛ. dabi na tight tight. tight ade a kyɛ sɛ emu kwame tight kura bi kan sɛ otwi mu. ade a tight yɛ tutu so dudu. dabi nyɛ no o o soso. ayɛ tight. ayɛ ade a mi sɔ ɔdɔ no yɛ tight o soso yɛ tight yɛ tutu so dudu. papa yi mɔmɔ di kankan. Dabi sɛ mi mi kan deɛ yɛ tuya wɔ asɔ dɛm. Kwaku wa nyusu ni na efiri ɔsɛ tight. Nti ɔkasa bi yɛ the love is tight a ɛna mi tuma kyɛ kyɛ saa tight. Mi mi ka tight. Ɔdɔ ni mu ɔdi. Deɛ mu ɔkye. Deɛ mu ɔkye. Tight tight as in T I G. T I ɔdɔ ni mu ɔdi. Yes. Ɛna mi pa kyɛ. Ɔdɔ ni mu ɔdin. Or the love is comfortable. Ɛyɛ sɔfo. Na comfortable jama ne nɔpɔ so ɛna ɔyɛ de ma ho. Ɛna de ma mi. Ɔyɛ de ma sɛ fanante. Eti mi nua. Yɛrɛ nyame ase biribi ɛnsi. Oh nyame adom mo kyɛ sɛ mo ahyɛ ɛnsan na bebree aka mu nti mo yɛ na. Nsawa deɛ ehia. Obiara aka mu biara. Nsawa ne deɛ. Tɔnfa nɔmba ne to dwa. Nsawa ne deɛ 0542 515128. O to wansa na de. 0542. Aburokyerefo no so nte ase sɛ sɛ no deɛ wowɔ aburokyerɛ nyɛ fɛ ne yɛkɔ Western Union wobɔ no sɛ yɛbɔ no ha yi a kren na message no aba. Ah, ɛno kora 5 minutes pɛ. 0542 0542 51 51 51 biem 51 biem 28 28 ɛyɛ ɔsɛe 51 biem no so yɛ namba bɛ ɛdi bɛ na da so Nicholas ɔsɛe Nicholas ɔsɛe akɔdi yɛ titi bi ano no Nicholas ɔsɛe ɔsɛe deɛ nye deɛ dabi Nicholas de akyɛre ɔbɔ Nico na wo sɛ ɔsɛefoɔ nso yɛ ho dwo ɛnyɛ wɔn nyinaa ebi nyɛnyɛnyɛ ɔsɛe bi a w'ani tua no ɔsɛefoɔ deɛ ho dwo deɛ ɛɛ ta yɛ yie so ɔsɛ kwa mi sɛ ya dabi sika deɛ oforifoɔ deɛ ta yɛ yie paa saa oforifoɔ deɛ sika deɛ ɔyɛ ɔyɛ ɔsɛ kwa mi sɛ ya tu sɛ ɔsɛefoɔ ta yɛ yie wayi baako pɛ ako akɔ bi so yɛ fɛn kwasi ɔsɛe meba no ɔda fam tim kwasi ɔsɛe deɛ deɛ ɔhwɛ abɔdanfoɔ no dabi wei deɛ ɔda fam tim wɔ mary mo yɛ mesi ofori deɛ nsa na mo dabi ofori bia wɔ sika dabi ofori deɛ ofori deɛ ofori deɛ ofori deɛ sika sɛm ofa de mi o de obi a ɔde ofori bia are ahwɛ ɛnyɛ yɛ sɛ ebe hia ɔbrɛ ɔ sɛ wohwɛ mr ɛyi a ɛnɛ so ofori sapɔn a ofori sapɔn it's very blessed ah kefori of kefori enterprise mo nyinaa sikafoɔ nko a mi sɛ yɛ dɛmɛ yie ma nyɛ yie ah wodi ofoli. Ɛna still a menyɛ yie. Oh, oh na sɛ nyame hyira wo. Ɔmo nya sika ntɛm o. Sɛ kí ofori sɛ ɔyɛ yɔn paa. Ɔyɛ yɔn but ɔwɔ cars. Nti sɛ mi deɛ ne yɛ kɛkyerɛ ana. Maa yɛ deɛ de bia deɛ kɔ. Ɛsɛ ɔyɛ atra gauge no. Nyame wɔ kum obi ti yɛ sika ntɛm. Na na ɔmo sɛ ɔno nso ɔno nso ne ɔsɛ deɛ no. Ah woso ɔsɛ yi sɛ si. Ana ɔmo deɛ deɛ. Onyi onyi. Wɔsɛ ɔkɔtɔ padlock ne kasɛ ti ti onyi. Onyi ansa na sika ne ba. Ɛne suicide. Ɛn o. Baako bi de suicide na mɛ tiɛ etimi yɛ no. Nyinaa mabɔ hɔ nyinaa tra. Saa. Wabɔ suicide. Dabi baabi a ɔka ne nyinaa mabɔ atra ma nyɛ no bi ntina yɛ sɛ mɛ kɔ m'anim paa. Baako obi tumi ka sɛ ɔbɔ suicide sɛ ne wasi abansoro. Ɛɛ possible. Dabi dabi ɔno ne story no wanka sɛ no ɔbɔ yɛde bɔ aba ɛde yɛ abansoro. Ɔbɛ sɛ ɔhwɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa wakɔ ne story na meka ate obi a sɛ o papa yi na ɔyɛ suicide na ɔsi abansoro. Ɛɛ na mede m'ani fam ahwɛ ɔkwan a ɔfa obi anu ɔka sɛ ɛbɔ suicide na meyɛ suicide na mede si abansoro. Obi kura tɔn gari anya $6 million. Ɔsɛ na saa de na ɛyɛ wunu sɛ it is not real so why Ɛnyɛ real sɛ. Oh. Na wonu sɛ ɛyɛ skit a ɛyɛ ɔmo yɛ kɛkɛ. Akɔ bi o. Ɛnyɛ saa yi ɛyɛ ɛyɛ ade kɛkɛ na ɔmo yɛ o. Ah ah ɔsɛ ɛhɔ na o making the first million dollars. Na wɔn ni sɛ ɛyɛ skit bi ɔmo yɛ kɛkɛ. Obi kyerɛ baabi na ɔse. Kuroma bankye yɛde yɛde wɔ fufuo nyinaa ka ɔne ɛsɛ afi mu ne ɛtɔn a ebi du $1 million. Ɔsɛ sɛ sɛ pɛ na onya ɛyɛ $1 million. Ah ah wei nsi o di pa wɔ wei mu. Ah kwame paa. Ɛsɛ question ahyɛ me ho akyɛ. Na ɛnɛ ɛyi sɔfo kum kyakya abɛyi so deɛ wonim sɛ the healing matule ɔhyɛ asɔfodi ase nyɛ ne o ɔdi sɔfo akyɛ paa nti deɛ meka mi ɛsɛ sɛ the right person so to station hɔ no ɛnkyɛn dua bi wɔ aseɛ no wɔ na na ɛna ano a mekɔ ayie nso a mekɔ hu ne wife no na ɛsɛ akɔnfɛ me adwene a na ɛwɔ me tirim a mpɛ sɛ mebisa ho question no asɔfoɔ ne mmaa kɔkɔɔ asɛm yi na wɔka no nnɛ yes asɔfoɔ akɛseɛ akɛseɛ a mahu nya dodoɔ naa obiara ne yere no ɔbɛware no koraa na ɔnyɛ kɔkɔɔ no ɛbɛkɔ asɔre asɔre no tintim paa ɛde nti na obisa saa asɔre no akyɛ nyi ne kɔla no wobɛhu sɛ waba bɛyɛ bu ɛne bebree mi examples bebree dabi ɛde nti na asɔfoɔ no nkonkron saa no anaasɛ ɛde nti na wo nua ebisa saa ɛyi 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 ɔbɔ ni ko nyanto aseɛ na ɔbɔ ni ko niko yes sir wobɛtumi akyerɛ deɛ nti asɔfoɔ mopɛ mmaa kɔkɔɔ saa no kyɛ sɛ wohu me yere sɛ ɔyɛ kɔkɔ nti na wobisa ɛnyɛ wo yere akankɔ name mefrɛ wo gyina nkyɛn kora nka mebisa nam sɛ dabi woma meyɛ yi ase dɛ mentumi mbisa wo nti akyerɛ yi ɛna wode wo ho abɛte nɛ deɛ wɔ mu ne sɛ wohu sɛ ade pa bi afiri nyankopɔn hɔ ɛti yɛn nso no yɛyɛ nyame ɛɛ abazados mo yɛ nyame deɛ abazados dabi yɛ yɛ nyi wei ntum ɔbɛ bi mu mo yɛ nyame deɛ nsɛm yɛsi nyame anam wɔ ha na obi a wosi biribi anam no ɛyɛ dɛ dabi saa aborɔfo baako deɛ yɛ nyi ntum obi a bɛgye atuma mi nyi dabi abazados wode wode ɛsɛ na mu fɔ na afa kɔ wɔ anim dabi masa masa. o tó yɛ nyame deɛ. abasados. kɔ kɔ kɔ. eti yɛ no. o sọ yɛ a obi yɛ adi ara ɔka wo bɛ wo di a wo ba ka kyerɛ sɛ obi aka borɔfo obi aka borɔfo so onyi ntum wo ka yɛ ka sɛ ɛbɛ di atu ana ɛnyi ntum. abasados kɔ wani wa obi wa kɔ. wasɛ no nyɛ saa. abasados. ɔbɛsan kantini ni problem. eti wɔn sɛ deɛ wɔn nyinaa sɛ yɛn yɛn yɛ lidi asɔle no yɛn yɛ wɔ soro. ɛna mɔmɔ wɔ fam so ade ase nti yɛn yɛwɔ soro a mɔmɔ wɔ fam no ah na sɛ wɔn sɛ yɛwɔ adeɛ bi yɛfrɛ no sɛ careful asɛ careful careful deɛ wɔn ma ɛbrɛ bi 79 nkura bi ɛbae obia na na deɛ meka deɛ deɛ na meka na ɛno deɛ sɛ deɛ borɔfo no meka na mo a mo de ahyɛ o mo ka sɛn ɔn sɛ yɛhyɛ sɛ mmara no a mhm. sogyafoɔ tumi pie mm. polisifoɔ tumi pie by civilian ntumi mpie nti asɔre yɛyɛ a monsɔre mompagya mo nsa monkata mo ani mm. members no nyinaa kata wɔn ani sɔfoɔ deɛ ɔnkata n'ani ah, na sɛ sɔfoɔ nkata n'ani a mhm. sɔfoɔ nso ɔnwale ya mhm. ɔtumi hwehwɛ mu ɛhu mm. choice. Ah, nti wo wife wo spɔto no asɔre dɛm wɔn. na sɛ me wife sɛbi na ɔntɔn apetesi ɛnam kò hyia no asɔre dɛm. na ɛsɛ nye sɔfo bi na ehyia ne yere wɔ asɔre dɛm. me deɛ me ma sɛm na obisa mi. ɔno deɛ na mi ka. Ah, nti ɛho kɔsɛn na mi de ma no no. nti ɛno no wɔn nkata wɔn ani ni nyinaa na. ɛyɛ true ɛyi mi de ɛyi baako ayɛ example second we are making consultation. Mm. One on one consultation. Yeah, yeah. One on one. Okay. Kwame. Ɔsɛ one or one nkɔla wɔ fie o. One or one Kwame. Ɛnɛ deɛ ɔsɛ nkɔla wɔ fie. Ɛgya ɔpɛ sɛ ɔsan nkɔ kyela deɛ. Etu ɔn sɛ nipa ne ba. waba wo office. Okay, sɔfo to ase before you move on. Na kyɛ sɛ congregation no amanfoɔ yɛ ara na monkata mo ani ne mmɔ mpaeɛ na wodeɛ wabie w'ani na wohwɛ na na wahu no ɛna afei consultation one on one ɛti ɔbaeɛ na ahwɛ ahwɛ no kasa mu yɛ na ɔsɛ ah awura yi deɛ ɔno ara na kyɛ sɛ sɛ meme deɛ na mo deɛ deɛ yɛ sɛ wo na wote a analysis asɛ deɛ bɛyɛ na analysis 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 meme deɛ ɛna mo deɛ yɛ na sɛ you are talking who can ɛdi meme ɛdi ɛdi mo ka mo ka ne general anaasɛ meme deɛ nkwa na yɛ ka yɛ general but wote yɛ yi ayɛ sɛ sɛdeɛ asɔfo ayɛ a obi ɛba mpaebɔ ɔmo ti yɛ sɛ mo nna yɛ point of contact no. Ah, nti meme deɛ deɛ mhm. ɛɛ sɛ ɔba asɔre mm. nti asɔre dɛm na mehyia no. Ɛna ɔba consultation. Ɛɛ mm. Ɛna mehyia no obi a wɔ baabi ohyia ne dɔfo mm. Obi hyia ne deɛ wɔ ɛlopere mu, obi hyia ne deɛ ɔtrɔtrɔ mu, obi koraa tumi hyia ne deɛ wɔ Adom FM anim ya. Nti sɔfo ɔka ne problem sɛ ne nyɛ no na wotie koraa na bɛti na bɛti anna wo hwɛ. Metie wie yi. Wotie wie yɛ no. Ayi metie wie. Metie wie. A ɔsɔre kɔ a wohwɛ ne ne nanteɛ kɔ ne n'akyi ana sɛ awe deɛ anim yɛ akyire yɛ. Wo sɛ bɛrima biara wɔ ɔbaa type ɔpɛ. Meme pɛ ɔkɔrɔ na anim deɛ wahu dada. Wotie wode tie mi wa tie mi wa ha wie. Mhm. Bɛrima biara wɔ ɔbaa type ɔpɛ. Meme pɛ ɔbaa ɔwɔ stanchart and backers defender and striker. Ɔwɔ anim wɔ akyire so ade aseɛ ɔba ɔwɔ nufoɔ wɔtoɔ wɔn sɛ ɛno yɛ stanchart ɛna bakris bakris no yɛ toɔ no ɛdɔɔso ɛna stanchart no wɔ anim. Sese bakris nso na ɔmo ayɛ no absa yi. Ɛna wɔn sɛ yɛsɛ wɔ defender and striker wɔn sɛ defender ɔwɔ nfa. Defender wɛn. Defender wɔ akyire. Ɔwɔ akyire hɔ. Ɛna striker wɔn anim. So adi aseɛ. Ah. Eti ɔbaa a ɔwɔ ɛtoɔ wɔ nufoɔ no mm. ɛyɛ striker or and defender. Defender. Mm. Aha nti. Na te sɛ one player otumi strike san defend. So ɔwɔ anim wɔ akyire. Mm, so ɔbaa bi ɔwɔ tum so ɔwɔ anim wɔ akyire. Eti mi sɔfo deɛ kum kyaakya deɛ mi sɛ ɔbaa ni bi ɛna me nwale ya mm. ka me mɛwale ɛno na mepɛ. It's my choice, it's my favorite, it's my everything. Your dear favorite. Okay. Thank you very much for the favorite. It's my everything. Eh. Nso obi nso pɛ slim. Eti obi awa de ɔpɛ. Sure. So if obi wɔ so ebi a light soup abɛn kwan yi. Ah, sɛ nipa no ohia deliverance. Ah. Because obi ɔwɔ akyakya koro nya no ɔne no bɛda. Obi de obiara. Bɔdanfo ɔkora asɛ bi onye ɔne no bɛda. Ɔno onye onyi onyiyim ɔnhwehwɛm. Wosɛ obi ɔwɔ a n'adwaman yɛ tan. Ɔnam kurom koraa ho sɛ aborɔnsam awɔ ne pan yɛ na obu ne pan. Ɔnam nyinaa no. Ɔnam nyinaa na obu ne pan. Obi ɔwɔ a n'adwaman yɛ tan. Yɛ a obu gu yi. Yɛ anaasɛ obi ɔwɔ ha ɔnam kurom na ohun ɔbaa srɛ ho koraa anasɛ bi ne ho afɔ. Hey. Yeah. Ɔmo na ehia deliverance no. Ayi ɛno no ɛyɛ ɛyɛ demonical princess. Ah. Yeah, no no de bɛtwi mu adeɛ no no. Ɛɛ honhomɔne di n'akyi. Ɛna ɛyɛ demonical. Eti asɔfoɔ yere deɛ ɔn sɛ ɛ Mr. Jelly Jesus adeɛ ti a as. O deɛ ɛnfrɛ mi. O na o enjoy freedom and justice ne paa no because yɛ o pe bi a o tumi kan fa o di. O deɛ a obi ebusa o. O enjoy freedom and justice ne paa. O deɛ ɛnfrɛ mi o deɛ kawa sɛm no. Ɔsɛ ɛsɛ ni ampɔfo agye ampɔfo agye kɔsi ne ti ɔnsɛ awadeɛ nso no ɔnsɛ. Ɔsɔfoɔ ɛne sɛbe wohu sɛ adwuma no sɛdeɛ teɛ no wɔyili di w'akyi na ne ho ɔfɛ a ahoɔfɛ deɛ Bible koraa ka ɔsɛ ahoɔfɛ yɛ nti wɔyili di w'akyi na ne ho ɔfɛ na wonya deɛ wopɛ a yɛ a ne w'ani mmere ɛkwan ho kwan ho deɛ biem agye obi a ne suban nyɛ papa nti woto bo ase na wahwehwɛ mu na wayɛ selection no yie na wanya kama na de wɔn abɔ ti mu na ɛboa wonya papa no na di w'akyi a mm. eti no saa na ɛteɛ ti yɛ na asɔfoɔ no yɛ ana yɛ yere no. Sɔfo problem baako nso de sɛ bebree wɔ hɔ a yɛnim sɛ asɔfo yere wei de na ɔnyɛ kɔkɔɔ ɔyɛ sɛ tum baasɔre no mu bie kakra na kaa starte baako bɛ sɛ sɔfo maame ayɛ kɔɔ sɛ obi pɔ ne ho a nyame mu no ɛnha dwen wahu. Ah Obi pɔ ne ho anyame mu no ɛha adwen but wo nso wohu ɛbɛyɛ dɛ na abɛhu sɛ wapɔ ne ho. Oh na sɛ yɛnya nkora wɔ kurom ase. Ah dabi o. Asɔfoɔ no bebree a mɛtumi abobɔ din sɔfoɔ wei gyina sɔfoɔ wei na wɔn nyinaa yɛ tuntumfoɔ te sɛ wɔn nyinaa dane aborɔfo. Oh ɛno deɛ wontumi nka no saa. Ɛyɛ constant bathing. Yeah. Ɔn sɛ edu baabi no. Ɔsɛ wɔyɛ kɔkɔɔ mi hu sɛ kumtata ayɛ kɔkɔɔ. Edu baabi no mi sei no hwɛ ɔn sɛ hwɛ. Woba ayi no so a, ɛyɛ camera no so a, ɔn sɛ meyɛ black. Meyɛ tuntum paa. Ɛberɛ bi sɛ obi bɛkyɛ me sradeɛ bi firi aburokyire. Mesraa no naawɔtwe pɛ na megyaeɛ. Mesraa no naawɔtwe no ne mahu sɛ me nsa ntɛmntɛm no na ɛyɛ kɔkɔɔ. Ɛna me stɔpo yɛ. Nti ɛtɔ da bi a, yɛ a na ɛnyɛ ɛnyɛ wo pɛ sɛ bi a wahyɛ da na wopɛ sɛ woyɛ biribi. Ebi a na sradeɛ bi ne nneɛma wonyɛ sɛ wode rekɔ wo ho. Ebi kɔ mpaneɛ no nom pills wo sɛ wonhyɛ da. Huh? ɔyɛ dɛ. Ɛpɛ sɛ wokyerɛ me the bible the uh, state of the bible no eh, on bleaching because. Bleaching deɛ ɛyɛ bɔne. 60% of asɔfoɔ yere mu wɔ kurom ha ɛsra. Bleaching deɛ ɛyɛ bɔne but ɛna me ka sɛ me sɔfo kum kyaakya deɛ me hu sɔfoɔ biara na yɛla sra da. I don't see it okay. and I can't believe it. Ɔmo yɛ ɔnan fufuo nti na ɔka. Ɔsɛ. Ɔmo yɛ ɔnan fufuo nti. Dabi mi mi hu yɛ sɛ wɔn no na ɔso wɔn hu deɛ wɔn nso n'ani ne sono mi deɛ so adi aseɛ sono obi ani eti mi sɔfo kum kyaakyaa deɛ mi hu yɛ na emu no sabi obi nso tumi sra sɛmina bi ɛɛ sradeɛ ne sɛmina na wahyɛ daa so ɔde pɔ ne ho ɛno na ɛnyɛ mm. ɛno deɛ ɛno bi na sɔfo no bi yiri ho yɛrɛ okuruba ɛna mi sɛ mi hu yɛ mi hu sɔfo bi ayɛ yɛ pɔn mɛma o list na wabɔ akyire ne wakasa ɛno deɛ mi hu yɛ kwaku ɛɛ n sɛ yɛ fi sɛ Ghana bɛyɛ Ghana yɛ start democracy no yɛnya president ahe mako mako nan meboa ɛnan sɛn president bebree ɔsɛ Jerry ɔdabi mi fa no ɛ fourth republic na mi ka. Ɛɛ kasɛ fourth republic ɛ. Enum wɔn. Sɛ man baako yi wɔ hɔ. Aa eti eti ayi ɛfɛlɛ Ghanaian kan wa kyɛ sɛ enum no. Aa na ɔmo yɛ analysis bi wɔ akyɛ sɛ ɛɛ president na ɛba obiara wɔ team a na ɔsɔpɔto. Obiara president bi a waba biara no na ɔyɛ attached to one of the local teams. Na sɛnea nhwehwɛmu no kɔeɛ nie, Owura Professor John Evans Atta Mills na ne din di kan. Ɔno deɛ ɔbɔ ne din paa obiara nim sɛ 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 wɔdii post kora wɔ Haas mm. akakye mm. akyɛ sɛ ɔyɛ Haas ni mapa. Ɔkɔɛ nso so no man yɛ ɔbaa yi. Ɔno firi hɔ na ɛyɛ. Dabi adi na wofa start wɔ ɛyi efo so ɛɛ sɛ ɛhɛn na nka ɔde foro ba. Ayi na mɛfɛn firi efo so. Efo deɛ no wɔn hyɛ dɛ nyinaa baabi a nkaayɛ. Sɛ ɔpɛ house anaa kɔtɔkɔ. Ba oboa. Woso onyina baabi anka na meka. Ɛnyɛ house of folk flag na egu ne kɔn mu ha. Oh, ɛndeɛ. Ɛnyɛ house flag na egu ne kɔn mu ha. Kwaku ɛɛ ɔmo. Ne pɛn so house fɔ gye ka. Ɔmo de kyerɛ sɛ sɛ wohwehwɛ ne nneyɛɛ bi ne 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 nkasa yi mu bi a ne kyerɛ sɛ. Ɔte ɔte towards. Ɔyɛ ɔwɔ soft spot ɛma Accra House of Folk. Na ɛnyɛ me nwanwa kɔsɔ onipa kama kama sɛ deɛ wɔn support house a team bɛn bi mu. ɛna ɔkɔ akɔ support tɔ no firi hɔ ana ɛyɛ. wosu nim ti ma wɔn ti hwɛ ɔkasa mu yie na wankasa ntia panin. mi nkasa ntia panin biara. kama kama sɛ de wɔn support asɛ ti bi. nti afei ɛkyerɛ ɔno kɔto la num sɛ ɔdi asante akyi pɛ na kyerɛ sɛ wadi na atɛm. ɔsan bɛ ɔsan bɛ ezi wɔ de sign kwaku forget. ɛnde nfa ho nti ɔno firi hɔ no. ɛnyɛ obezi o. Ɛni bi yɛ fɛ ni bezi. Ɛnɛ deɛ borɔfo a wɔn nyinaa nyɛ. Kwaku wei kumasi borɔfo yi bi bezi wa mi bezi wa yɛ kan da bi a. Ɛnɛ borɔfo a wɔn nyinaa nyɛ. Kwaku yɛfiri wa deɛ aba ɛyɛ asomdwe. Babu baza. Asomdwe hene asomdwe hene yɛsi yɛdi kan. Dabi dabi yɛfi wa yɛkɔ kufuo ansa yaba asomdwe hene. Ada na ayɛ sa. O bɛ sɔ hyehyɛ ne saa mu. Ɛɛ na ah na ah asɛ bɛ. O bɛ sɔ de ha se fɔ no bɔ so. Na ɛdɔɔso nso ɛnyɛ kɔp. Ah, kwaku efie efie fo wa. Okay, sɛ wosɛ yɛnkɔ ɛyɛ eh, gentle giant hɔ deɛ a na kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔno nso ɔdi yɛ di post ɛwɔ kɔtɔkɔ akakye mm. sɛdeɛ eh, yɛwura atame ɔsi ɛyɛ no mm. nti ɔno deɛ ɔyɛ kɔtɔkɔni mapa eh, ne nne nyinaa no ayɛ a ɔka no asɛm kyerɛ sɛ ɔno deɛ kɔtɔkɔ. Okay, nti sei no efo deɛ nea de bɛsi nkyɛn nti sei no one for kɔtɔkɔ ɛna afei yɛn yɛn 2 4 2 4 house. Oo dabi two bi ama yɛ efo deɛ nea de asi nkyɛn eti sɛ yɛafɛ nea aba J Kufuor so ɔno yɛ for kɔtɔkɔ okay. So from J Kufuor the next president ɔbaayɛ was John Evans Atta Mills nti yɛn to aso. Ɛhɛn ɔno deɛ ɛyɛ House of Folk mapa. So one for House of Folk at all nti na yɛ 1 1. Eti efiri hɔ a ne yaba the youngest president. Uh -huh. What you say youth yeah. The youth president yɛwura John Dramani Mahama wɔno no deɛ wo sɛ ɔfiri serem do na tima no n'ani gye ho paa ɛyɛ RTU Real Tamale United yes nti tima ɔno nso RTU fo nyinaa so in inference wɔn yɛ kɔtɔkɔfo. How do you say that? Wonim bɔ mu wɔ Ghana wonim anka wobɛte deɛ meka no ase. Nti RTU ne kɔtɔkɔ ɔbɔ a obi ankɔ stadium. Oh ɔmo kɔ. Ɛne sɛ wonyɛ supporter papa. Wode ɔpa bisam ni ɛnka nkyerɛ wo. Ayɛ sɛ ɔkasa ɔkɔfoɔ nyinaa yɛ ha asefo. It doesn't work yɛka ne kɛkɛ. Ɔbɛni nti a ɔyɛ ha sini ayɛ kɔni. Ada obi a ɔyɛ kɔni na ɛyɛ ha sini. Jɛni sɔ sɔpɔtɔ ɔkɔwu sɔ sɔpɔtɔ kɔtɔkɔ. Mi sɔpɔtɔ mi mi na mi ka kyerɛ sɛ mi sɔpɔtɔ. O o sɔpɔtɔ ɔkɔwu. Ah na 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 team support. Eti o sɔpɔtɔ ɔkɔwu akan sisi yɛ. Oh dabi. O sɔpɔtɔ ɔkɔwu. Dabi. Ɔkɔwu na ɛwɔ hin a wɔn sɔpɔtɔ no. Timi mu agu no nso abɛ. Toaso toaso na wei na anyɛ yie ama wo. Ɔpɛni nti ɔno deɛ RTU na ɔno firi hɔ na afei deɛ ɛyɛ fellow Ghanaians nso aba na fellow Ghanaians nso ɔsɛ dɛ nyinaa baabi a ɛnto n'anum tuo sɛ ɔpɛni meka kyerɛ ɔpɛni wɔn ka kyerɛ sɛ ɔnto n'anum tuo ɔkyerɛ baabi ɔto no ɛ ɔsɔ yɛ kɔtɔkɔni na aburokye team so ɔsɔpɔtɔ Tottenham. Tottenham deɛ na yɛ nim. Ɔno dɛ husband obi anim sɛ ɔsɔpɔtɔ no. Ɔsɔ yɛ kɔtɔkɔni ɔpɛni. Tottenham na yɛ nim. Research ama ne ho because na onim sɛ ɔbɛka mfo deɛ no. Ohun efo ɛyi na ɛyi na apɛrɛ ɔde bɛ gu wa. 3-1 o yɛ ne 3-1. 3-1 ne wa nfa. Ɛyɛ gyata nko ara no kura ɔnte ase sese. Waade. Kwaku eti. Ɛsɛ house ni baako pɛ wɔn mu. Papa yi deɛ anim ni sɛ aburokye ti bi na ɔda ne ho adi sɛ ɛnde ɔsɔpɔte obi ani. Mese ɔyɛ kɔtɔkɔni. Ɔnyɛ kɔtɔkɔni. Ɔde sɛ sɛ fellow Ghanaians so kyerɛ kɔtɔkɔ ama ne ba. Even if ɔno koraa nyɛ koraa na still it, it doesn't put us in the lead. Ade ma nyɛ research sɛ mede house bɛhwe lead. Na o motive aa no. Dabi kɔtɔkɔ lead ma de aba. Ɔyɛ kɔtɔkɔni ana house. Ɔyɛ house di. Ɔyɛ house. Nti na ɔka sɛ ɔmampanin nyɛ kɔtɔkɔni. Na ɔde ɔmo ne ti mu ɔno ɔka sɛ ɔyɛ kɔtɔkɔni. Ɔyɛ kɔtɔkɔni. Ɔka no wɔ he. Mi wa ka mama ti da. Ɛwɔ no yɛ sɛ ne fie hɔ. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ no date na ne yɛkɔ hwehwɛ. Ɔmampanin. Ɔnyɛ kɔtɔkɔni biara. Etu ɔyɛ house. Ɔyɛ ne kora bɛ support team bi ɛbɛyɛ house na ɔbɛ support. Cause n'ani so ɛhyɛ. Ade wɔn yɛ support kɔtɔkɔ no wɔn ani so nyɛ Na ɛgya ta a ɔka sɛ. Ɛgya ta last hour last hour na ɔbɛyɛ din o na ɔyɛ golf ayi hockey player o hockey player kò bisa. Kwaku de ketewa baako ɔyɛ asomdwe he valentine bɛɛ bi nyina asomdwe. Ɔpɛni wo de ɔka news yi. Ɔyɛ research ama ho akyerɛ pa. Ɛyɛ wugya research na akɔ bi foforɔ. Mi de sɛ ma ye story na wie. Etu awie. Abɛrɛ ɔde kɔ tie oyɛ wie ne korakora ne sɛ. Sɛ ɔde kɔ news mu. Ɔbɛni etu yɛ wie wie no ne korakora ne sɛ. Ne korakora ne sɛ na mi kyerɛ wo mpanyinfoɔ bi a ɔmo ba yɛ ɛne teams a ɔmo de ɔmo ɛde ɔmo asa. Yɛ de wo ne wapagya ne nsa. Ɛsi ɛno nkɔ yɛ bɛtena wɔn nan. Sɛsɛ tenten awofo se tenten awofo se kɔtɔkɔ ahyɛ nana adokɔ. Kwame Kwame maame mmoa wo nti ese no yɛ kɔ news mu no. Ɔtumi kasa ɔnyɛ kɔtɔkɔ ni. Tie by force. Kwame ɔno ɔyɛ kyimi. Kwame eyi. Ɔno ɔnkasa ɔnyɛ house ni nso. Kwame ɔnkasa ɔnyɛ house ni. Tie tie maame mmoa wo nti ese ya no yɛ yɛ kɔ. News mu na ɔyɛ news man yi na news mu asɛm bɛ na wei. Kwaku ayi edi ntwerɛtwerɛ yi ade wɔte mu waka mi ni bi na mi hu story baako na mi sɛ ah. Yɛmfiri kɔtɔkɔ. Yɛsi ayi nkrankwanta baabi ni o. Nkrankwanta. Nkrankwanta ya. Wɔn kɔ twerɛtwerɛ din no. O message na ba wɔn sɛ nana yɛ ɛyi kɔtɔkɔ. Ɔne baako ni grounds. Ɔka no wɔ he fa. Ɔ nana na president ɔyɛ kɔtɔkɔ ni o. Ade na ɔde tena oyɛ den sɛ ɔyɛ kɔtɔkɔ. Ah sɛ ɛbere bi ɔkan. Ɔka wɔ ɛbere bɛn. Ɛna nana ɛka no ɔka wɔ. Ɛna ɛbere bi sɛ ɔka sɛ ɔyɛ house ni. Saa. Okay. Me te yɛ. Sese deɛ house fɔ ɔmo de ahoɔden na trip. Ɛ ayɛ sɛ ɛyi ɛyi ɛɛ ɛyi happy man papa yi. Mi ni pɛ bɔ kete. Kɔtɔkɔ yɛ kun no. Eduru ne baabi a na asefo afa gyesi atoa no ɛ ne ɔfis hɔ ɛwɔ ɛyi ɛyi doburo hɔ ɛde ɛyi gyesi ne ɛyi akɔ akɔgu ne kɔn mu twa ɔmo gyesi so yɛ ɛna ɔmo de ahyɛ ɔkɔ. Ɔboa ɔboa. Ayɛ sɛ by force. Ɛnɛ ebi a na wɔn ani gu papa Ebi na ekɔm ɔmo de yi. kɔgu papa gye kɔn mu yi. Woyɛ ɛni na ɔmo ɔmo atwi gyesi ɛyi flag tententen na ɔmo de bɛgu kɔn mu. Kyerɛ sɛ ampɔfo nso yɛ has kɔtɔkɔ. Ɛna papa bɛsɛ nso yɛ. Papa ɔsɔpɔtɔ wo ra dɛ. Papa deɛ. Papa papa bɛsɛ. Ɔno fo bia ladies. Yɛ support ti n'ɔno fa girls ni wɔn. Black Queens ɔno wɔn wɔn nana. Kwaku asɛm a na mi kɛ yi. To the extent sɛ nkurɔfoɔ ahyehye cars obi kura afɔ mu ahwere ne nkwa. Ah. Story wa ntie ne nyinaa wɔ news mu. Ya ya bɔ. Ɛ ma ti so na ma ɛnɛ na mi hu story na mi sɛ ah. Na bibi sɛ timi si yɛ kwaku na ɛ ɛ yɛ yɛ nye serious wɔ kurom ha o. Na afei na Yɛ kɔtwerɛ yɛ din akɔto aba no. Na afei na wahu. Ha? Kɔtwerɛ wo din na ɛduru sɛ yɛkɔto aba a wɔtumi akɔto aba no yɛse ɛyɛ NDC ne NPP supporters ɛna akɔ krahye ame yɛwɔ obi sika ɛsɛ yɛdeɛ aku no kaa ɛyɛ esi hɔ no a yɛse ɛyi kaa ɛyi ɛyi ɛbaa na sɛ yɛde sɛ covid 19 kaa bi yɛ sɛ deɛ esi hɔ ɛno nso nyinaa wɔn ahye ne nyinaa asɛe no kwaku hwɛ kaa kaa no ayɛ nya bi na nso yɛn no o Wɔn bɛhye no. Yɛse akyere nnipa 7 wɔn nyere wɔn ho ankyere obi bia ne nsa wɔm na wɔn make sure sɛ wɔn bɛtwe wɔn aso. Kwaku nim sɛ nkurɔfoɔ commit political crimes a yɛn twe wɔn aso wɔ kurom ha. Ɛnyɛ political they they they. No they hide behind parties political yes, parties and, and commit crime and nothing ah, happens to ah, them. Ɛyɛ punishable yet they nothing go for happens free. to them. Yeah. Woka sɛ tuo yɛ nkurɔfoɔ atutu yi sɛ nyɛ yɛtwerɛ din ɛna nyɛ politics ɛna obi kɔgyina baabi tu tuo bi saa kaka gɔdi baako bɛfa ne ho adi mm. ba politics nti ne ayɛ saa na asɛm no ayɛ basa. Politics ɛɛ yɛ fɛn sɛn ɛɛ politics yɛ a wɔn de ɛbatabata saa nneɛma nneɛma ho nti no ɛna ɛma time bia obi kɔ obi yɛ ɔkoraa na anka ahwɛ koraa ideally wotumi sɛ nka wakɔdi ne nsɛn hu but na wakɔbutu party bi akyi na wayɛ asɛ ɛbɛyɛ yɛn hwee. Mpanimfoɔ no bɛkɔ akɔpa kyɛw ayi wɔn. Hmm. Nipa yɛ atiri omu nyina kɔ ahwɛ sɛ baako kura ni hɔ ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ jail. Hmm. Mpanimfoɔ no akɔ our boys our hmm. boys ne yɛ gya wɔn. Deɛ owu yɛ no wawu o ne wɔgya ne. Oh this one be party boy be party boy ɛde saa. Ɛɛ wei ɔ ɛ izona na di wei ba ɔsi I beg. Ah, let you know, your German old bloggers help me mm. uh, while pornography movies uh, were called, called blue, films, um, blue film. Mm. Ade German German na pono start ya. Ɔsi ɔwɔ nyini deɛ na ɔhwɛ ne nyinaa na German kasa na na ɔmo ka. Ɛɛ. Saa. Oh but most porn ɛyi ni then times no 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 na ɛyɛ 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 German German Na Chinese ɛna na ɔmo yɛ saa deɛ no. Mm. Nti blue but but ɛɛ oh no but the word blue no uh, the word blue no is used for uh, explicit stuff the word mm. blue mm. nti comedy kura yɛ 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 wɔ yɔnko pa ɛna dada nkyekye ni sɛ ɔmu sa yɛ ɔmu sa yɛ comedy kura yɛ yɛ yi yɛ obi wɔ ebe ete fɛ ni blue blue in the sense sɛ ɛno deɛ ɛyɛ adult content a sɛ mi bɛ gyina hɔ a mi bɛ ka nsɛm a ɛsoso a ɛnyɛ ma nkwalaa so nti the word blue no ɛyɛ ɛyɛ associated with explicit saa for ɛɛ ha ɔ. Nti na ti sɛ ɛyi ɛyi tube yi tube yi blue one. Tube deɛ wɛn. Oh ɔmo ɔmo fɛ no sɛ mercury bulb sɛ. Ha mercury bulb. Ɛɛ sɛ ne kura mpo no. Wuro obi dɛm na bɔ hɔ pɛ ne sɛ nipa no ɔrɔn. Na kwaku sɛ ne yɛ ɔbaako bi a. Ɔbɔ sex ma. Kwaku sɛ ne yɛ ɔbɔ baako bi a ɔde mmienu hyɛ mu na ɔtwe nhoma na. Ɛɛ na aswitch na. Na onipa no bo ano atwe ama na te. Etu nya girl a na watwe na ɛplane wɔn na dum na dum na sɔ no yɛ wo a wo dan mu sɛ dan yɛ fɛ no na ɛtɔ nneɛma no so saa no a tata mo hyehyɛ o pieces o deck no o equalizer. ɛnde saa nneɛma nyinaa yɛmfa nyɛ hwee bi. Oh, amplifier mo gya to ekula pa so obi ekura musa ne bo. Wokɔtɔ de ade ɛnɛ yi wo tv si hɔ na wayi bi si nkyɛn baabi a ɛno ano no ɛ ɛgye gu mu a ɛ sound bar yi da hɔ tea na ɛbɔ gu mu a. Nneɛma ma hyehyɛ o mi dɛm nyɛ asɛm ketewa. Equalizer asɛ mi bɔ ɛyɛ spinners. Wobɔ spinners. Osu deɛ. Tapes ni bi wɔ hɔ a. Ɔbɛni story story bi wɔ Adum online. Wusi dɛ bɔ spinners. Okɔ Adum online a. Okɔ Adum online a story bi da hɔ. Onum ababaawa bi a fɛ no Frida Rhymes. Yeah yeah. Ɛsɛ ɔyɛ rapper. Rapper yeah. Ɛɛ na asɛm esi nkɔkɔ yi bi na. Ɛm sɛ ɛtoo no tip tip no asɛm yi. Eh, ɔse mekan headline na wakyerɛ mu abɛtwi ama me. Wadaroma ɔse he begged for only the tip to enter ah. but when that failed eh, dɔdɔdɔdɔdɔdɔ. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ nka ɔma ne ti no nko ara no. Gate. Sɛ ɛ ɛ ɛ minim story no nti mɛfa no tip na rape experience. Ɛyɛ rape ayi. Ah okay na kyerɛ sɛ bɛrima bi a ɔyɛ sɛ ɔne ne da no yɛ sɛ nka. ɔma ne kwaku no ti no nkɔ ɛkyɛ no nkɔ. Basa asɛm de ɔyɛ ɔbaa obi ka kyerɛ wɔn sɛ wɔte ase. Ɛna akɔ na. Ɛna wodi eti. Na continue story no na ɔsi nti ɛyɛ dɛn. Ɛ ɔkyerɛ mu sɛ abanteɛ bi a na ɔboaboa ne sikasɛm mu ne kyerɛ sɛ ɔma ne live good. Nti dɛ bi na time bi bom bi a na ɔda ase no yɛ no oh ɛyɛ abɛsra me. Tɛ na ɔfa nse o obi ɔboaboa nsa deɛ ɔsɛ ɔmɛsra deɛ adeɛ nti no afei de okuduru a ɔsɛ o. Maame no. Apɔtɔ ama no afeɛ no nkyiri so ɔde bom sɛdeɛ w'ani tua asɛm ahwɛ ɔduro yi deɛ. Nti ɔne ne kan ne nteaseɛ nyɛ adwuma no so ɔsrɛ no nea ɔma ne mfa ne ti ne nko ara. Mm. Nti ɔyɛ na akwa na nte aseɛ. Ɔso ɔpo saa no paa nso. Nyame nkyɛ ade. Nti ne ti no toa so. Dabi dabi. Ɔso wama na mfa ne ti no ankɔ. Ɔso wama na mfa ne ti no nti akwa no ne yɛ kirikiri kakra na ɔteɛteɛm na ɔsɛ nipa no wɔ West Hills Mall hɔ. Saa. Side hɔ baabi ɛɛ. Ɔsɛ West Hills West Hills afa mɔ anka ho. Nso baabi a yɛhyɛ na fɛ no West Hills. Dabi area ni mu no. Dabi ɛbɛyɛ. Ɛhɔ yɛ SCC. Ɛnyɛ Westlands wɔ baabi na ɔpa akyerɛ deɛ. Dabi ɔsɛ ɔsɛ West Hills. West Hills deɛ ɛhɔ a ɛhɔ ayɛ kwan so. Ɛnna ebi a SCC area mu hɔ. SCC SCC area mu. Kwaku ade na yɛ amena o. Ɔsɛ nipa no so onye nipa tenten bi antina mi pɛ sɛ ɔdo ani bubu sɛ hwan na. Ɔwɔ area mu ɔnhyɛ da nware saa. Ɔnhyɛ da nwa ɔtaa kyekyɛ mɛ sika. Ɔso ɔnyɛ nipa tenten. Ɔso ɔno ɔbaa no ɔbaa no ɔso ɔno ɔwa kyɛn akoa no kakra. O ɛni ɛnyɛ mo ɛya. Kwaku na ɛdeɛ bɛ na ɛbɛma ɔbɛma bi ɛtɛ mma ɔbaa bi sika. Baako yi ɔte kyɛw yi a. Kwaku. Lɔji ana. O dabi dabi. Ah okay because lɔji. Dabi na sɛ lɔji ɔno wɔ ne se mu. Lɔji wɔ wɛsɛ sɔ sayi. Ayi ayi ɔno wɔ ne se mu. Ɔno sika wɔ ne nsɛm pa na ɔno nso oye tie oye tie tia. Lɔji ɔjɛ tie tia sɛ. Oye tie tia oye tie tia. Wɔn pɛ lɔji yɛn mi sa ne sɛ ɔno na ɔpɛ sɛ ne ti no. Ɔno baabi ɔno no side hɔ no wɔn deɛ. Ɛsɛ ne nyina hɔ nyinaa yɛ West Hills. Dabi dabi ɔno ɛ lodge baabi Ɛnyɛ ɔno fama wɔ trust no. akyi hɔ na lodge ti. Ɛɛ West Hills no. Nanso hwan na asoma no a? West Hills no ɛwɔ yi o. SCC junction. SCC hɔ na. Ah, ɛwɔ ne West Hills no. West Hills. West West Hills. is more. Kwaku adeɛ na yɛ amena. Nyame yɛ adom a Friday yɛne Naase Ampofo agye ɛbɛn interview. Mɛba ntɛm. Because mewɔ nsɛm bebree busa no. Nti wowɔ question biara na ɔbɛbisa. Ne nnwom ɔdɔ no. Yɛbɛ yɛbɛ review ɛyɛ ɔdɔ nnwom no. Okay. Friday yɛ adom a Friday wei a na yɛde bɛfiri ne papa so ade aba ade aba bɛsi. Ɔno ankasa so. Ɔno ankasa so. Nti Nyame yɛ adom a Friday na yɛde ɛno atoa so. All right. Yɛmfa nsi yɛmfa aseda ma yɛ proud sponsors na yɛnsɔre so but in the meantime happy birthday ɛnkɔ ɛma ɛyɛ Daddy Joe kyɛnkyɛnhene ɛyɛ Daddy Joe kyɛnkyɛnhene wei efi Mrs Lordina Bill Gates nkyɛn ɔse ɔma wa awoda pa. Lordina Bill Gates. Ɔnhyira wo na ɔnto nkwa nam na ɔnyɛ w'akoma so ade nyinaa ɛma wo ɛwɔ Christ Jesus din mu, amen. Kwaku ɛne ma menkyia Charity Ben so wɔ United States of America. Na mene ne chat a short while ago. Ɛna afei so Ruby Ajima of Killeen, Texas, Makola African Mall. Ɛna K4 of K4 Enterprise. Ɔno na adwumayɛfoɔ nyinaa mekyeakyea wɔn saa bere paa. Me nso mekyia Sister Rose ɛwɔ Connecticut. Eh? US. Dabi ɛnyɛ Connecticut. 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 Tamkɔ. Yɛnkɔ yɛn. Ɔmo ate. Ɔmo twe nframa na kɔɔ mu. Yɛnkɔ tamkɔ. Na mekyia me kurom akyem apadwafoɔ nyinaa nso ne me kurom ahemfo mpanimfoɔ a ɔma me kwan ma deɛ ɛsɛ sɛ yɛyi biara. Ɔsɔfo kum kyaakyaa memenda no yɛbɛyɛ ɛwɔ akyem apadwa. Nti meda me kuromfoɔ mpanimfoɔ ase. Ɔsɔfo kum kyaakyaa mekyia mu nyinaa Ghanafoɔ ɛne obi biara. Masa Awurade asomdwe ɛnka ho. Nyame ma wo nkwa tenten Jelly Justice na Nyame nhyira wo papa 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 Kwame ɔbɔ adeɛ ɛne Ampɔfoɔ Gyei Papa Bis ɛne mo team ni Papa Bis ɛyɛ P A P A Bis ɛyɛ B I double L Y Bis Papa Bis ana P Papa ne yɛ P A P A ɛna Bis ne yɛ B I double L Y Papa Bis. Waka Papa Billis. Your fast that can my Airtel Tigo. Or say yeah, we are in the season for extra. And it's Bomodian also be choosing from Airtel Tigo's big time data extra, fuse extra, or extra unlimited. Now what's me extra? And also be dial *111# Now what choose plans is here. Airtel Tigo. Life is simple. Afei yɛtoa so akɔ anim ɛyɛ ɛna sɛ ɛwɔ hɔ no no yɛde ma DBS Industries Limited. Ɔno nso ɛna ɛnɛ yi aside sɛ yɛma roofing sheet papa na ade abɔ dance no sese deɛ yɛakɔfa de aba ɛyɛ aluzinc trusses yɛ no no wobɛdi kan de agu dan no so ansa na wode nkyɛnse no abɔ so nti sese no ɔnyusu nnua ɛmfa mmɔ ɛdan no so bi. Wei no deɛ ɛyɛ light in weight nti ɛmfa pressure ɛmɛgyina ɛdan no so. Wade aseɛ yɛ guarantee ma wa over 100 years old. Nti bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ bi akyiri akwan.